ene ye ba behwe kwan a ye fa so a ye di kuna se ka se kuna ya kwan be na ye fa so di kuna na kuna ye no kura no a ye ka se kuna no asechire ne sen se eye oba se eye bema na ye ka se kuna kunafo obi a oye odi kuna edie ben ene efre ni kuna na kwan ben na akan manyimu asante anase yen odi koyen ya bibremu Ghana ya mamre ne ya manie mu a ye kasa obi di kuna ni kuna ye no kwan ben na ye faso eye ni kuna ye no anase abusua no ye faso ema oba no anase beema no ye kire se odi kuna ahayi akofuna media se asemwe onti bi da na wonim kwan ya ye faso a ye hihye kuna na se ye kasa obi ye kuna oda kuna yi mu a wonti bi da na wonim sane kuna ye no asiti a ene amono matenase na mede eno na eba besommo bo modene se oba subscribe amayen akofra media owi a notification bell no anidie na ho blase kwan so sane ye kasa no ye srew bo modene se obeji atum na afi no notification bell no obe turn on amayen owi a anidie kwan so share efa mayen na sa particular video no entimi nya viewers na yenko yanim anidie na ho blase mu pacho mensa eda mensa yam fa wo comment bra wo comment section no ase ho fa emayen hayi no yese titi wo bi ka titi ewo bi kire titi amamre yento ntwene akan amamre ye kuramu na ye ma yani koso sene ye be ya enchiri ma no ye behunu kwan ya ye faso a amamre bi wo ho ne amanie bi wo ho a wonte ase a wo behunu kwan ya be faso a wo betimi ahyehye amamre no na wadi so na ankofa oyene ene amanie bi amrew amonu nie bunu ni abrantie manoate na mekasa entochema sene amete no saa na etie dimetum na osusudin na chie na yayese kontromfi no odo ho boyen a okotokoro enka soro eda aboa bi yefra no okodoye na ni chini amanama nyina saa na akofena media yani no aye echiri yekonsu ase ne ewumu ene ne yekọ pintin eba atoye ene ne yefiri atoye ba anafo ene ba bibia no ye boaboa no ya bone deso ye de besom ye tiefo mo makwan na ye nsomomo esanse akoa ensan ni wura ye sommo eni ntino esase ye gitum na ye sommo yeni atwa video bi so a mekasa opanyini bi utimi hunu se oye ohen a wafiri mu na ofiri mu no oba kunani no anase yebeka se ne yire no kwan a ofa so a wodi kuna no ene ho nsem ena yede ba na yewia yede betoto lasi animu no ayi bi esiye oba no kwan a ofa so odi kuna no ne ye bisa se so ohwewei na ohwewei a emu abura ensonso ne ye enantamu ana anase hu se ni nyina no eye ade comment ana now do comment ababegu ho ede amayen aboa bi efra na de dantoma eni ntino se kasa de dantoma onte ase abosoma nkotere ni din no abusuafo momeyanko ne nkonkohwe video yi senia ye maame no kwan a ye fa so me kasa akan amamre e fa so agi ema no ye hihye no ana ye siesie no mani di ikuna no emra na ni kunu dampam kwan a ye fa so ema ni di ikuna wote akunya so ana wogina ho ye ma no koto ho ana ye ma ne da ho ye ma ne da ho a odaye ya ana se kunani no ye ma ne butu ho ana se ye ma ne tenase na kwan ben ena meka se amamre ne amane no ye de ne fa so mani di ikuna no ye ka se ha ye ye nka bi enhyem ena ye nyi bi so emfiri mu esanse asama adanse ni ho no eno abi na yetwa ye de ye adanse moma yenko na yenkonkohwe kuna no kontrol mfi ose nani eni ni suma enti mumi yenko na yenkonkohwe na ye ba akofena amono ba akope afi ye be kanja agumu
abusiafo ye koya yaba empanimfo se agoro eba wofie no ye misa se agoro be nie esan se wankasa wofie na agoro no oba na se unim asa ye bu ye mu a unim bu ensin krobruni abrantie anase krobuni abebaawa ana krobuni abasiriwa wenim asa no esan se eye ne nananom ekurom anase ne nananom asa eda honom enti wonyina wo ba no asa no oda hokora na oye ne nsa sei saa na etie ene ye koye ne ehunu kwan ya ye faso a ye jikuna anase ye ma obi ye kuna oba kunani ana bema kunani nyina ho ma oba nko a me pacho enyema no enkosi bone enkase ai na oba nko a na tambi ye so oni kuna dabi bema so di kuna na sane ye maami kwan ya ye faso ma ne ye ni kuna ye no so bema so kuna ye kwan ben ena ye ma bema so faso eye kuna eno no eno de emre ene enkrabia ene be kire esanse enei oba de na aba eni nti ye ka kwan ya maame no faso a wodi kuna na se nyame ya adom na se ye kohia ye nana bia na ye mpanimfo no a omo frefre yen na omo ne yedi nkomo na omo boy abaso no a ye be pese bebi se omo se na so omo hunu maami kwan ya ofaso a wodi ni kuna yi ema ye hunu akan fo ya mamere kwan ya ye faso a obi kunu anani wura anane ho kani ni chocho mu ncho na ade nyina ni tida ne kokoso so wo firi mu a anaso odoma nkoma eto nsa frɛ no a kwan ya ye faso ema ni di kuna sei na etie na mom se yekonya obi susu a yebebisa ne se na mema ne de ye no soso no kwan ben na bema bi se ne yere anase ne ho kani anase na ade nyina ni dompe ne mfimpade afiri mu a kwan ben ena ono soso no ye faso ema saa bema no ono soso kuna ye no ye ma ne ye we de ene ye ko ema adi ye mu ye damase amoni nie abusiafo ye hwe ye maami kwan a ni wura a na otiase na nananom ntonsa mfra na onko akura na ono na wono anadua hwie ni nsuo na woda nachi na eduru anajo a ono na odi oka nkomom nsem na asum nsem digu na asum na ma ye papa yi ni timu ye ne den na enne odoma nkoma na ase ba mo wuo ode na pakan abefa papa yi di ne ko na ye maami odi kuna uhun se senia ye hyehye no ma ni kuna ye no esitie enenne mafu yi kwan ben ene ye faso ye di kuna eya samsebe na se winim na se o panyine bi wo fie oba basiriwa bi ana se papa bi wo fie a na se nimfie ni kwa animu na hunu se tetensam ene amane wawesa ana se wawadere agunitimu a pin ben no na ko bisa ne se mpanimfo se o ben ensuo ho ana o te se aboa ye fre no okoto obonwa saa na etie ena numere ye maame ni kwan ofa so wodi ikuna no utimi hunu se amamere ne amane ekasa amamere ene amane ekasa esanse ye maami otenase na ode ne nsa mienu hye ni da mini fam na ohwe kwan a wofa so na oye ne nooma utimi hunu se empanifo kan se bi se atone ne besenwe na ye sensan anase aponche abogese abrechi abogese yede apoma no ni nyina ne se woda kuna mu enti nani abere ko na nso so empanimfo se ani bere ensoja nke ebewu se ye maame no na nani abere pa na metenase a amono akofana media mehwe video ni di ana mi bisa me ho se na nse na no adayai enfie meka se aduonunum ya etwa mi mede ba brofo kase me beka se 2025 ya etwa mu ojuntuni kase a watese wo oman konkon Ghana mu eni wiase afana nyina no emre ba ma wuo de na pakan befa ne koye no ye nyina ye hunu ye nnuaba abeba wa ye frɛ ne Peninsula dodo no afrɛ no Odo Broni kwan a wofa so a wodi ni kuna yi na so odo tutu we hu a hu se eni no ekwa na anase eni ne ba abura abusiafo mesramo obi nte na homa mu na omo na beti se won hunu video no a onkope na onhwe ni ye esanse ye kasa oba kunani a na utimi hunu se nani abire ye pa etesa ntontoma wogina mpoa no na wofre posepo emframa mra na one no endi nkomo na so utimi hunu se eponframa ne ntontom omu ntimi anyina minute ba akokora emframa bebo na atofom
nanso so sɛ yɛhwɛ kwan a Odo Broni ni fa so a oyidi ni kuna emira Charles Kodofo so aka Daddy Number odwumtuni a wate sɛ wiase fana nyina firi mu no kwan a Odo Broni ni fa so a wodi kuna no ema yehunu sɛ ɛyɛ asɛm sɛbɛ na ene na ema yehunu sɛ yɛde toto we yehunu sɛ ane na kyerɛ sɛ yen kura nkasa yɛyɛ akanfo no yɛmu binom yɛnte yamamere ne yamane ase esan sɛ kwan a Odo Broni ni fa so a wodi kuna no enkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔba kunani abuziafo yɛhwɛ no nkoto tsa abo abi efre ne dabo na wɔpɛ baabi agya ne nan na yɛhwɛ maami die yɛtumi hunu sɛ ɛbɔ abira ɛne ne monsonso ne na atumi sɛ kwan ɛdamu ne ɛwa yie pa ɛte sɛ po a akyɛ Africa ɛne akwasikɔkɔ okurum ebi da so agya ɛna ebi so da atifin saa na wei kɔkɔ yɛyɛ abuziafo yɛka kunaye a ye maami ni kunaye no ɔba kunani ni kunaye na mɛyɛ hunu sɛ ampa wei yɛ kuna afa mu yem kwa yachi na yem konten emra maami akosi asewa ofiri kwasi kokko okurom na oteto mu ewo ewie nhyɛ ndina abre Kotoka International Airport no yehunu emam panimfuo emra mu kohyia na omukura poma eni wura bi a na omo abɔ ne dɔpɔ na omo de maano na omo de poma no ekura ano no yehunu maami a wodi kuna no so no ɔno so saa pepepe ɛna na ɔno so ne de ne teye we mi ehunu se maami akosi asewa kwan a emam panimfo no fa so omu hia no na omu di wura no oba panyini na de man no na ye de poma no sane hye ne nsamu na hwe maami die yi a na timi hunu se we ni efire se kuna mu kunaye kuna konkon pa kuna we ni otimi hunu se be ma no a wafiri mu no ne saman ba bi oda bia no hunu se we de me doyere ampa wo so me se we ye kunani osun me se odo a eda me ni ntamu no na eso pa ena nimire ye bisa se se ototo mu nto bi wa firi mu a na se wonnim kwan ye fa so ye di kuna me so pimben aberewa bi a oben wo na bisa se ma me ade atomani ana se me nana ye ade atomani na kwan be na me fa so a medi kuna esan se wokọ akan man mu a yen ye kuro mu a meka cho se ye wo emam panimfo a omo ho no man se wo ye oba na se wukunu firi mu a omo ne beba na omo be kire kwan a ye befa so a ana obefa so obedi kuna ye mfa ntoto ye maami emra ni kunu da empam na ya hyehye ne hyere ben nanso wantimi nkasa nanso so utimi hunu se we de meka se wada ne benkum so na ne yire tefom na wasam ne nan na noa ne se obo ni mu ase na wo wusu niti na wo ye bibia otimi sa ade atonani na hwan ne beyi ama no nianka obetimi re handkerchief beyi ama no isuso no one ne da ho a opegya ontimi mpegya ne nsai na wadan nani ahwe ne yira na oda ne kokoso abuziafo yemfa ntoto Odo Broni ne de ne ho na bibisa wo se eniti enei na atese wo ententamfidie abafu ententamfidie kesi esui wo hu ni se yenuaba Odo Broni ni kunaye no wugitum se eyekuna momfa maso mfemme Odo Broni na busia maame ne papa ana meka se eja ne ena abusia panyini ene abusia a munyina mo beta akire na se ne na musi kire nooma na se mo de toto ya maami ene ni kunaye hu a mo hu ni se mutiboa nsembe na tiboa no oka akire mo midin de amono akofna media so nie amono ba akopɛ techimani abrante kunfi am ye ofase me kasa me home so esanse se unimu a yebisa atia bisa ene soso ne asem no abusiafo moma ye ntoa so esanse kunaye ade a yen nananom anasa akan man mu no yemfa ntoto fom na emom no yeni kwa hopa na eduru honom a ye hyeda ekofa maame mpanimfo omo omunim tete amamere ne amane na yede omo aba na wo oba akurani no ya kire okwan abefa so a ubedi wukuna eninti se wonnim kwan abefa so yedi kuna akofuna media ye video ya etwagu ya wodi wani mienu tise krochi amansa akọ ya akọkọhwe ya ohwiri mienu santamu yi no se na hunu se kwan abefa so yedi kuna ena numire ye kire kunaye kwan abefa so yedi kuna ye de oba panyini kwan ni kunu fa so se ni kunu firi mu ene kwan abusuane fa so man ye maame no wodi kuna ene ho nsem na ye ka ena numire kunaye ho nsem na ye ka eni ti na mi bisa se maame Odo Broni nei media mentan wo
na modam bia ya na me kan sem bi se metan obi a obu nani gu tete amamere ne amane so na wonfa na adwene na onfa nsi tete amamere ne amane so no na wototwe na woye ne sene wono ankasa aba afidie ya abayi saa na oye no ane de mehunu ni saa de a yei ane na etese yesese kekado na de hye me ba bi akofana mebie ma no na mekasa esanse mankasa asem ni twamu a meda menna meti mani na mede no sabesi ma no na mabisa se mika bi ankeye na so me kan die ane na me kan trododododo na me de afa kwan ni mu esanse tete amamere ho nsem kunaye eya ade a esome yebo obi di kuna anase obi ni se ne kanchema anase ne dokunu firi mu a ohunu se wahwere ni wiase nyina wahwere no manya sanse ne meba brem ene ne mranti brem yire kunu ene one ne abobra ene odomankoma wu abefa no ko enti wo som no kopemre so ono soso no odomankoma wu beba abefa no na obokọ akoka ni kunu ho enti se odi ni kunu aye no a esese mampa ni fo tenase na ye kyerɛkyerɛ kwan obefa so obedi ni kuna enti ene ya maame no ni kuna ye no mehwe ni yie pa enti na mama ni abra me kasa na me di Odo Broni de no eye mfanto ho nyese bia ye bone nampala anase ye wese anase tambia no ye kasa danim da bida enti ne sa na momo no wo ya beba wa na se wukunu ti ase anase won soso no wodi odofo bi atofom na se oda kunaye mu a hwehwe emampanimfuo akan asanteman mu anase baabi biaro baabi a wukuro mu no emampanimfuo na bisa omo se kwan ben ene ye faso a yedi kuna se wohunu kunaye ni ya wobeye ne basabasa na mo wobema odofo no ni wo na chi anase ye beja ne kwan bewie no obeye samantwentwen ni nyina ne se wohunu se kwan fa esesen ka wo fa so nanka wo somo no na sa na wo fa so a wo ye ni kunaye no abusiafo kunaye ho nsem sa wonti ase na se wo panyini bi wo fi a ko bisa se kwan ben ene ye fa so ye di kuna anahwe ye video wi na trance hwe ne korogin enyi wani nto ba bia na hwe video na video ni besi no wo de betoto Odo Broni ene ma me akosi asewa emre ye hia no ewie mi hye ngina bere no kwan ya ye fa so a ye de haban ni hye ni nsem asa haban ye fre ni nyanya kwan ya ye fa so ye de ma no ene poma no a ye de hye ni nsem no eni Odo Broni de no a sa frawa na kwasi Broni de frawa no a ye de ma no ususu se sa kunaye mi ensen fatotum na yi kunaye no fa bra begu comment section no kuruchire na fa begu ho maye na akofana amono ye ba ye soso no ye ba mamo mo piafo empanimfo se bedi akose ni di fata no na ni di fata no wo akono aha na medi mu besie fatia e fata enkonoma amono niye medi mu asi ha